Prince Owuswesi do any atenenka a free ashaimano na Adom TV unim say agia boso Ghana manthi wo shema fade ya ye di Ghana ye hye Ghana bibia ye Ghana die bia no ye twa ne mfonyina mamanfo so ahwe na aduane ba ko free Ivory Coast mamu ababedi hini pa wo oman Ghana mu aye Acheke enti wo mu edi Acheke eni amane boni abna brafi ageman atwetwe nkomo no wo kire sehwe se aduane ne ye de gari na ye so se ne boy ya ye den no woto 5 cedis kra enya de ebeso ne se obanim bosome eye bosome a yetu asi hono mu a ye de ka Ghana amamre ye duane a ye die ye ntade a ye hye ene ye kasa ye kenti no ene ye watoye mantam mu a ye hye se de Acheke aduane no esitie na mianim ne boarding first 90 sakra na esi ade woto 2 cedis kra enso hwe Acheke de ajasa bi banche no yento but na bibia ayedin omo no ma no de frafram nti anwa no de yankra no omo ntimi ntonti ama ne bo ayedin nti esese na bahena omatete to no ma so kaka ma na akura fo no yebre ne wo kura Elias ne yebre pa no ma mo adin nti Acheke de ne bo ayedin mu ama kroma ehye enye easy that's na come to 2 cedis me na me ba dis am to 5 cedis ene chinam enso to enso hwe enkoyi kwa ti yesena na se ne osi bu amamu na ye pa na nso omotete no masoma ye na yeso ye hwato ye kakra se ba tintimi nto tisi ade bibia abo ede ti Acheke tisi aso ne bo ede pa first na to 2 cedis ne enam kwa 1 cedis eson ene so wa to 5 cedis na 5 cedis kwa enye we open person o main party de be 10 cedis ene e be son na 5 cedis kwa enye we me pa Acheke be pen pa kwa ya duane a mepe akanuane a mepe isi abanche bo ayede je ne wo hoba ne bo ayede cabbage ni beans ni mo ade no ntisi a se o to Acheke na unkupe so ya unya Acheke ne recharge se 115 cedis so benya fish ni beans ni bibia fra no na this 115 cedis first ne so do kuta 5 cedis so ultimate tor na we me kama na e shepa awose ye pe bibina ye dum no na ejo kakra na isi ade de pa shishishi ne de ye shi kroma ye shi ama ye nso ye shi Pacha Acheke aduane bi a mepe de pa ba first na Acheke boy nye de we 2 cedis kra ultimate to Acheke di ba sisi ade obese odi Acheke hu se wadi Acheke agiti we 15 cedis ama kroma ye shi pa kroma ye shi ama sisi akoya ye su adwuma kra aduane kra wo free na wo ba na eto wadwendwen aduane wo bedi ansanyu na adwo ase wa kofi awia enumre ametedi Acheke enye wonum a wodi aduane nko a ene ne wonum etwetwe nkomo wonum a woton Acheke nso ekire wonum wadwene so obia ne do pe na num so be twa na num no eden obeyi 10 cedis na 15 Acheke se eche kokko ye chi nkati efra ye yetali emu nyina afra ebe nipa ne pesa na mani nyina eden obeyi 10 cedis ana 15 cedis ba se o pa Acheke no kwa ne binsa wo yi 3 cedis 5 cedis wo bemme emonso wo yi 5 cedis enya wo hwe se si anwa ma okura ye nti anwa ma 4 cedis enti 3 cedis se 5 cedis 5 cedis no so eso a enti e ka me nkwa ade anka Acheke bo off ende no kre se si anwa ne de ne boy de ene beans no so se si bibia boy de but still na to me de Acheke ne de ne boy wo from chain emo ne ma no